semu no ohunu se me yes ade no obehunu se saade na me ye no emoa me die ntia daache me kra bese me manye enipa me pa awurade ene no kra meka se nipa no ne tamfo ne me enso na nye ne tamfo ne me opemasem pese de me ye ne de dim bewie daache no ewo me kra so no mi jai ene ewo ebi kura na nipa na eka sabri ye mu no sabri ye mu se manya na me koso me to so a ebe kakra no enipa ne nkrofo a me do mfa saa kwa no so mu nyina nso ani beti ende tinima Ghana abon sa asori bi ba kikiri nche na fom no de o kasa asem na ade na wo ye na enye no se wan we ya beka se oye otamfo no de onye otamfo se nipa no kwa na pe yie enipa wo ya ade a ede wo beka oseyim se onyankopon bu fuhie ada wo bewuo anasa atemuda beba na wunya nkwagie na osoro beto watwene izo onyankopon beto watwene no nipa bia o beka ho asem akiro bia no wan we ya beka se oye otamfo enso se nipa no odo o de opa de na wo kan ye gya hwe se obekoso aka biem ana se gya hwe se one won sresre nya bibia se no odowa enipa so ye otamfo pa on de ye otamfo pa ne de ono wona wo sre kra se otan ono obasre nso ka ono nko nanka bone yato e ka ono nko nanka wase eso no ono wo sre but de uhuni say your tamfo a oni ye bi nti na all kan so your tamfo no uja onu ye na kwan say pa obonsa afi o say nipa no ono wa ye kama ente ye sa ne tie na die nti na ma boss ansem we nyina me boss ansem we nyina so asema me boss nyina mpese me ka bibi kire oni say enti asase we a me dofo ye wo so yi di fo agima beja me ka kire on say enam se atamfo me ka ho asema ti sei ni wo ho no se ujeja ho a woni be ba ho so no asase na onyankopon di nkontomre ni nyaado a aburagu osi nyina ndi bi no woni be ba ho so no obi be ma wo pa aburadi a wo bebre open nkontomre di a wo bebre a wo ye wo tamfo ebeka wono nko no nanka ensuo kura wo benum kura nanka ho ayedene nti wo pe ensuo kura no nanka wo nya bi enu nyina ye nipa fam na me kan yo saa ne ba ahonhom so fam a ye wa ahonhom huduo bebre na ho ahonhom huduo bebre ene wa asase we so a enipa emfo ye ni huom nenso mo kutie nipa saa honhom ni hu nipa beti nipa hu no saa honhom ni nyina nipa obetimi ahu bie no na bia woni wonyankopon wa hu mo ba ma won no anya apam a obie wani kakra ma hu bibi ansa na betimi ahu sa obeda saa honhom ni bi adidi a kirew anase obi nso bia na ode ne ho akọba honhom ne saa group num ahomoni group no onso so na ahomoni ne mani hu wo mo ahomoni ne mani hu wo mo enye saa de a saa ahoma ya ahomoni ne de omfo ni hu wo mo ndi ahomoni na eye honhom sunsum no omo kutie nipa ewo ho ansa na nipa onso ye otamfo a oye nipa te se wa musu kutie nipa na ni nyina akọwie se wakwani abadiem se be ya ho be kirew ni nyina akọwie se wakwani abadiem se be ya wani mbegu ase
de ni nyina kɔ wie no enti otamfo a ono ya wo tamfo no e ka ono nko nanka osore a baabi a betu na ma abekɔ bia nanka odi nkuguo ade bi ado nsa besoma baabi a nanka odi nkuguo onyankopɔn bɔ ɔsoro ne asase we de me toaso keke eduru ni mo amesa afa ba onyankopɔn bɔ ɔsoro ne asase enipa bia obetimi aye otamfo obetimi aye sofo obetimi aye difo obetimi aye sempakani obetimi aye hwan apostle obetimi aye de asore ba obetimi ankɔ asore enipa bia obetimi aye nyankopɔn so tamfo e wa asase we so enti yewo atamfo ewa asase we so na atamfo no omunti wo hia bambo onipa bia a wo atamfo a uni bambo bia no atamfo bedu so nkonim eze kase bambo a bambo ye de otamfo no ade a ebe kan ho ane ho odene sene otamfo bambo nyina no enu ani o kane wo bon sempanimfo obitimi ko die duro se on tena se makwase bi emeko ne ntontwene de enti o kan sa ne se aduro no wakɔ akodi abɔ ne ho ban no aduro no ho odene se de enkebetia ba bekunu no enti okɔpa aduro a ne ho odene se de enkebetimi ono no susuru no okɔpa aduro de abeta nachi okɔpa ho bi de abeta nachi ne se mo bi nka nkyerɛ wo da sasa asiso e onyankopɔn nko a sɛ nipa no me se ɔyɛ torofo n'ani afira na susu asi me ka so ɔyɛ honam nipa koraa asɛ no koraa no mamma ni bi wɔkyɛn honam nipa ɛna ɔno so ahohom deɛ ɔmɛn hɔ koraa wɔn ne ka kyerɛ sɛ asiso nyankopɔn nko a na hɔ enuama enam asase so no na asase so de odifo adwa meto de mekwam de mani ehunu nti wo beka kire me se bibie ni hohwini wa masa bebia mehu gya wakoto no obere kura be ho enti atamfu nti enipa hia bambo minka baye ho ase minka atamfo na ma kyerɛ sɛ atamfo no medɔfo yɛ wɔ ahonhom ɛne ɛwɔ nipa ɛne nipa kora so so onyankopɔn a ɔyɛ onipa no ɔbɛsɛ timi ayɛ wɔ awotamfo nyame ɔno ma yɛ wotamfo da wo na bɛpere no akɔyɛ ne tamfo wo bɛpere saa bo so no akɔyɛ onyankopɔn tamfo enti sɛ atamfo ne bi yɛ nipa atamfo ne yɛ ahonhom no ɛno nti onipa oti asase we so odifo adwa me ka kyɛ onumere sɛ uhia bambo entena asase we so saa sɛ wote so na de te ane sɛ wote so ne sɛ wote so dabi wan hwe ya number 1 mesi wo bewu bra obra nsoye obi betimi akun te sɛ wɔhunu enson konsu wɔ ne dem anaasɛ wɔhunu tɛfrɛ na ɔde ade abɔ no pa obi betumi akun te sɛ anwansena egu na de so anaasɛ anwansena besi ne kuru so sɛ wɔanya bambɔ wɔ asase we so a na afei bambɔ no
ahomone de ene onyankopon de bambo eye ahomone de ne onyankopon de honam bie no e wo bambo ntina honam nyina dwane kotoa honhom se ye bonsam honhom fi se onyankopon no kore honhom honam nyina dwane ekotoa honhom honam bie no wa asase so o bambo honam bie ni ho e a o bambo ndi honam nyina tumirika na adwane akotoa ahonhom de so akotoa nyankopon honhom so akotoa bonsam honhom na honam ni dimirika na akotoa na onyankopon a oye honhom no okwane ofa so a ode ne bambo ma ena bonsam so okwane ofa so ode ne bambo ma eti sa ope bonsam bambo a bonsam okwane ode obefa so ansa no ode ne bambo ama ena opo onyankopon bambo a onyankopon wo kono do befa so ansa no de ne bambo ama asase etisui mese de enkrofo nam esumu a wo mo ye no enya de kitwa wo enya asem kitwa de enkrofo nam esumu eye enya de kitwa ye woni pane pi wa asasi so a baabi o mawurawuru ane baabi o makwa aba no o mo abedu wadanse sa asasi we ye nam so awia ene no tiem ye ho twuwura ene ade beta asasi enuema foforo sa wo so wa akiri Acts chapter 14 verse number 31 wose se wo anko bia wose ya anko se wo munu bibi da enko ba bi da ngura ba bi da wo be ka kire ho se bibi ani ho ena makacho se bibi ani ho kra kasa ne de eye na da kasa de ti ameka sa ne se etese obi e connection man wo ya azan na wo ka cho so do be kwa bruchi na wo ka bruchi nsam kire wo enso no wo boa waju sika ni wie no ano no obi betimi aka he masa obi wo spirit ya onu nim se no spirit ni obetimi asa ka cho se hwe ni wo se be obefa no mum obefa so unipadua bibia no mum no aye o se odwan na wa control edise ye ko bonsam ne nkrofo ho bonsam satanic side no a se ye ko sa side ne se obi pe bambo a eye nuoma mienu se nipa no a onam ho bi so ma obambo no ana honhom na wo ma obambo no honhom no bedi ka ye nade honhom no bedi ka ye nade e wo honhom mu eno wo mfa wani nhunu na wode wonam fam nuoma bi ne begina so aye saa honhom ade no
owia na saa honam fam na ma na ode ye no enam so ode ye bibi wo homa wo ahunu nti na wadane saa nneema ne mu bibi di ama wo me ba zo ma sense su biu so obi pe bonsam ahomone bambo a satanic offense protection de wo ye ne se saa nom homone no obe fa honam mu bibi no de aye bibi a wo de ode ye ne ye honhom ade e na ode ye nso hunhunu ene de ade na wia kwa akosie ne de aye enti owia na ade na ode ye honam mu bibi no no de honam fam bibi ama enti ode honam fam bibi ma wo a saa ade na ode ama honam fam no eno na ama wo nyanyina so obi se ampa saa honhomone no waye bamba de ama ne bambo ni betimi akwa kwete se o bambo no wo se wo de bo aware ho ban ana wo de bo adwuma ho ban ana usikasem ana wo de bo ma ho ban ana ene de wiase ndo obia na nim de ode ne bambo ejina so obi kura so wo bo ne bambo ho ban se be ya obenyina che ni nyina ya ade a medofo ewo ho enyi wakuma achinye da ene na nka Satan ni ho me se ade a onyankopon ye no Satan ye bia de Satan ti menye ene da nkwa a onyankopon de mani pa ende Satan ti menye no no kura so onye na dwen so be yefi so efise wo ye tirimodinefo wo ya bro wo ye wudini ena no won tie Yohane asepatidu no Yesu Kristo so wifo ne ma oba wo ye kromfo sa ye wudini obewiawa no wasa kuwa sel tini tirimodin ento no bibia wotime de ma me so ya bronsam be mo atodwuma ma bonsam adwuma be mo ato na asase we so no na ru efi kwa se Ghana ebere be wan tete se Ghana 40 mika se obi kura to gospel mpo o so woto nyame opese enwum no to nkrofo akoma so okotete nketere maso na nganyame wo na nka akotete nketere maso wo bonsam wansa na onwuma timi ato nipa akoma so wo ya bonsam enwum be mo ato no ade bia bonsam timi de ma age se dankwa a efri Israel kunkun ni nyankopon Kristo Yesu oja no miwura Yesu Kristo ni papa enti bronsam a mesa kane no na ye mpanimfo no omutime ko mene ebo bi to omuyam ebi abo no wa mene 90 years sata no nkrofo ne ta pe 90 pa a wo se bedru 90 de lese wa ye mre no ntimi ko bia sisi yare na poso nti openenti makuma na die ni bre kwaje 120 ne ye fe 110 ono wa se de besia poso nansa ebe poso nansa ansa no wafira asase we so no wo kwa ba biem a ohunu sa de na ko bedwane eti sa nneema ni nyina ya nneema ho nti bonsam be ma wade a ode honam fam bibi beye bibi a oya ade no na akreti agina na abuild wo honhom from spiritual enya abuild wie se pe no ode honam fam ade ama ode honam fam ade ama o se pe na eno na ye agina ye kire se afedie wa ma obibi kire se ono wa pam wo saa kwan we so se ye wadwuma o se ye osika sem o se ye wawo se ede enua mitimi mo nneema ni nyina so ende agina nipa obekoso na so osofo bitimi kodi aduru a ono wode be ya asore ye no woje honam fam nneema na wode aye bibi wo honhom sofo no kura gina ono woni ani wo hono hwe bet ye de honam fam ade ma ne se gifa ko gina so yese ya okoye bi se pe afobon so ba ya ono a wote wa nipa 4 ne 3 no afobon sa afenu a chase ne nipa eba ndi bambo eya ade a enipa wa asase so hia bambo na bonsam so ma obamba de a bonsam bamba de no okay ma mbra ni siansa onyankopon so o ma bambo ya na nipa hu ne se ase ka se bambo a bambo ne ye
ye hunu se ye di bibia ma hunu nti ene ye bambo onyankopon ma obo ban se ne bibia ho ade betimi abo ban se onyankopon onyankopon ye bambofo se de mra ne se na ekwan ye ize nyankopon so fa so obo nipa so ho ban nie asem anumre me ne wo kani o de di kan ne se de bonsam agine tufuo no occultism ni abosomfo ni nkabrekyerefo omogye honam fam bibia na omogina so de ho mu ade na wo de honam fam bibia sa adane ama wo no se de onyankopon so ne bambo na tie ni onyankopon bambo a ode bo nipa no de odi kai ye ewo enipa mu no wonam honam fam no de wawuram bambo nim na abewie peye wode wawuram bambo no honhom fam na abewie peye wo honam fam na de ise nyankopon no so nam ne kwan so ye ne se nipa biara apese obo ho ban no de ono so di kai ne se wode wura ni surom wode wura ne konkono yem wode wura ne tenenem onyankopon de wura ne surom ti asem ne yew no wode wura ne konkono yem no wode wura ne tenenem saa no onyankopon bambo no so hyase yew enti se de nkaye ahomone de a ebi obegye unipa ana obegye unantwie obegye edwan ana obegye kosua obegye akokɔ ana obegye oknaman obegye okra obegye akonfem no onyankopon de no na homone na gina sono de bibi de honam fam bibia ma no onyankopon de no so hyase de nipa firi se obeya ade etene obesuro no obeya konkrone sa na Israel nyankopon bambo ne hyase afi owia wode wo fa konkron ne tene ne ye fense ne suro kwan so no owia no ama obibi wo honam fam se de nka fense ahomone de no be ma obibi wo honam fam no na afi onyankopon ama obibi wo honam fam na wobegina honam fam de ne so na de honam fam onyankopon gina so na wode ma ebra oma wo pe bambo no na oma oni suro ene ne tene ne konkron no na wo pe bambo honam fam no se ebe ma wado ye nyina yi na wado ye nyina be wie nhira no honam fam de asafra de be ma ne se ode mpabo be ma wo wode mpaibo ebe ma wo enti wanya enyina so honhom fam a kire sa ampa usuro awurade oye tenene de oye akonkron ne usuro ne dini no saa no ma ne nyina udi so watwe ho afiri bɔne mu wabenya akonya na kire so onyankopɔn de bɔ nipa ho ban no afi wo ma obibi agina so honam fam eye mpaibo mepacho enye items da enye prayer materials na wa tie kwankwansa kura prayer materials let's say prayer nankasa ye bibi na dafo ne pese atorofo ne pese mu yi saa de ne firi ho empaibo nankasa ye bibi na akoyi empaibo firi ho na de na abehye ho ahomone no omu na ye bibi wo honhom fam no mu de honam fam ade bia ma only de de ma honam fam ahomone de no omu no efe ne sei empaibo ye onyankopon ade abambo no ebra ni suru ne tenene aba omu no ne huhu atɔ so na wayi hu afiri bɔne mu no de Israel nyankopɔn Kristo Yesu agya Kristo Yesu papa miwura Yesu papa de ɔde ma ho ne sɛ afei de ɔde mpaabɔ ne ma ho enti sɛ bambɔ no pɛ sɛ yɛ adwuma sɛ ɔpɛ sɛ afei bambɔ no wade yɛ ne yɛ na deɛ bambɔ no a wo nsa ka no deɛ woyɛ ne yɛ a afei woba honam fam a na wafa mpaebɔ de afiri onyankopɔn de afiri Kristo ni sɛ de ɔnam ne honhom so de bambɔ ma nanso enipa hu ne sɛ yenum nyinaa ɛtene ɛna ahomone de no nso saa nneɛma na ɔde bɛma ne nyinaa no
o yes ano o gigi sa no man nya no ye we mu nya wo huma o wi ano de bibia ma wo na o de ho ato de o de ma ho na mfam ne so onyankopon de ne empabo enti obi ka to say yi mpabo firi ho na wa ma o bibi na o de ho ato so ho na mfam a me se eye satanic thing aya ho mone ade bonsam ade sa na bonsam agina ne tie me se Israel nyankopon ho mo me so me kan suma asem ne ahuntasem obi so wo ho mo nipa me pa chew onya ho mo nipa nche odi fo agema no na maka chew se Akan chapter 45 verse number 18 wasi ankure hunu eye dede ankure de ye hunu no de bibia ni mu no guren etoda de osu ni mu no ebia menim tra I tell you de osu ni mu no de osi bia wo hunu no ebia mahuna tra that ye no osoma ye no ye nkasa bebiri ena ye nsai nipa no onyankopon ntem ye kan nipa no onyankopon ntem ayonkofa no bom ediso onyankopon bebo ho ban a odi ka mawo ne suru ne tenene enti ne suru ne tenene no a odi ama no no ama wo nan fam ade a eye mpaebo de afi de o pese onyankopon ema nani monyam de adi na bibi ntimi nse no afi no asore wo mpaebo mu betene no be kwa asore ya mpaebo a eno ase yakato se bo mpa nti bo nso be kwa na de otia na otie adentia sede onyankopon akwaya da ho de ama nipa ne tie no enipa ninti ase pi de ma onyankopon sede opeso de ehumobro dum nipa enti bambo ya de a ehia ema nipa na empempi se de de pa onyankopon mu ne se isu onyankopon nam na humobro so na se wo ma wo sa bambo ya se nipa no eye de waye wo no chese bambo na usuro na oye de tena ode ma wo no a bibi ebesi bibi beto na abompa a na ode humobo na bambo na ye adwuma no u se pe o sa woda nkwa u se pe woda nkwa etihwa bon sam o ma sa no ma we nyina awia na ode honam fam bibima wa na mpa bo bia nka ho a me pa cho unyanya sa de ne wie wu a eno ano wa wie ye koseo ebra wo kra ne da so tiase no okofa manem okofa titim edu he na anu a David mamemra e fe ne say Daniel Nimra Daniel so kane hwe Daniel suro onyankopon oye tenene die na akudi aba Daniel so se ba bia Daniel aduru no oba bewu ewu be no oba bewu enam ni paso se na me kana enam ni paso ama afa de Daniel koto jata am na ma jata awe no ti magajo se enipa ne hu se ne bonsam enam ni paso ma ye de Daniel koto jata am na ama jata awe no de Daniel suro nyankopon oye tenene de afei na bambo na aka no wo hene bambo na aka no a afei ebe ye adwuma na onyankopon da ma na honam fam no eho na Daniel hyase ye bom pa ye fire onyankopon eho na bambo ne de adie adentia in honhom mu no spiritual no Daniel de onyankopon de na wura mu no wa fa anum nti aka de ode honam fam be fire na bambo ne be ye adwuma ti bre de ne wura agata menam
na wo sufre wo nyankopon e wa se pe no nyankopon asoma na bofo na obemuamu gyata no ano senga Daniel kana no tumu gyata mena ni mu a ka semfa na se because bambo e operate nioma mienu bambo bia de dikan e ho adwuma dikan wie pe wo honhom but se wan fa honam fam de na anka no a oboa ete se broni aye ka ejesu e maka akọ but se wan fa key ana starter wan mia wan start key ana wan mia starter so a ka na enyi so ma won koda ube gina wa manfie du akọ abaka na enyi so kopim se ube chim key ana so be mia starter so eno ye friend start sada brofo twere ka no ye friend start se wa mia so aka ni timi ko but ube gina wa made ache it is say no onyankopon ti asefo aye no ena bonsam so de no ono so aye ne se wo ya de no honfom a na bia odi bibia ma wo honam fam ebia bodua ebia e friend say sidie ebia takra bia tekere fa bibi ho ebia dufa bi ebia powder ya hwie agu bibim ebia no hwie powder no de buru afra no akato se jefako ono no de ende o de ma sai se pe owia owie uni asem bia na e fa nse onyankopon tasefo de ne de o de ma wa se o kire tene ne awurade so na wie se pe a afa de aka wo ene se obeyere wo ho na be bompa ya ka ho na fe bambo efiri onyankopon bambo efiri Kristo no aya odia 2 Samuel chapter 15 verse number 31 yetu onyankopon tasefo ase osi na obi be ka kire David se obi be ka kire David se mami si subio 2 Samuel chapter 15 verse number 31 osi no obi be ka kire David se Ahitofe fra wona woni Absalom apam numu na se David so wonya atamfo ono anu yonko ene ono ane ba tini pa betimi aye watamfo ma ebe boro wadwene so osi na David kan se ebre ebe bona mane se ne ba no Ahitofe afano a omu pe David bone no osi na David kan se Awurade mesrew the one say mamen sanka ho na biu osi na David kan se Awurade mesrew hye ho ne nso David kan se Awurade mesrew ma Ahitofe agina tuo nane nkwase asem o se David osuru Awurade nyankopon onyankopon na fa ne suo ne tene ne kwa so ena nipa ya atamfo sori yetia no hwede David ye afa David kompai bom on se osuru Awurade o ye tene ne de but David mfa na nintu Awurade suo ne tene ne nko aho eno ye honhom spiritual akase de onyame de ama na honam fam na bambo ne be wie peye the one David sorry ye no sha ase ene wo bom pae enti David tell say ne ba ane na damfo da ne tamfo na omo person ka eka omo nkonanka wawu na animonyam onyankopon ahye no animonyam na bono no David tell nkra no o hyase e operati e wo bambo adwumanim o se Awurade mesrew ti David kan bibia kire onyankopon se de be ya o kan bibia kire da nyankopon se de be ya de
na damfo ene ne ba epe no no eni guase no wose ye no entumi nka no adentia onyankopon bambo woye ne eti na woye atene de a usuro onyankopon a afei aka honam fam de odi be operate bambo David kana no tumu a anka ayeto fe ne ba no anka mo nsa kan no enye David na so sore ne so tata no afere okogina wo se ruade ne wona wona me ham ne ham ade no wankana no wantum antana ho kenne se nko kana no tum na nko atena ho na nko hwede be wie be se David tena ase e kana no tum wa mompa sa ampa no a mambo no nyame de ma no wa ye no spiritual ten ne ni suro mu afei etwa se David operate bambo no wo honam fam na wo so waji Yesu adi enim guasia kan ye ka kire se empabo wabo acha enti wo hia ade a wobeto a na wo sere wo de hwe kina de wo bewie wo de mu nyina amoma akento wo ekina de mo bewie ese nipa biara wo beye wadwen se wo no Onyankopon asembedi asie no he emfiti ase ho beye dene ohunu hwe da wo but e kwa animu no wo de wo behu de bewie wo nti David mpo sore ebra woten krase atamfo sore ye nipa atamfo ba no so no afei de o se awurade mesrew de ba mesi ma aginatu anipa susu a opeme no enimguase no se ne wo anipa peme no ma ni nyina anya kwana ne nkwasasem eti David kofa ho namfam ade a Onyankopon de ma nipa ebra obeye de Onyankopon ye no honhom fam bra usuo na ayetene de no obeye no ho adwuma awie no be fa bibi ho namfam beka ho nenso ne open crofo ye ni hafo pa o na ji Yesu di o na ye ni hafo pa crofo ye ni hafo pa mpebre e o na ji Yesu di so obeya die bia Nyankopon aka no obeya odabi ope no open easy open crofo pe easy away e crofo ji Yesu di yona abonse obi atimi sori a osemi edifo na obi ti wo mu ena Nyankopon no so ni Kristo no magedi no ehunumu ni nimdie bia nim eno a ne magedi mi yeni ni nko akeke to obi atimi biti wo mu just like that asasi so medofo atamfo wo ho enipa atamfo misime kai se biribi 2015 or 2016 Onyankopon yi ne ho de kire me osoma me na me kasa radio so na me tiam na me hyen totorobento se na izo Onyankopon si o osemo kwamboni ni o osemo mrato ni o osemo chiwade ni o ehona me ka cho se ehona na se pakanfo ni asofo ni bi tena ase hu ni se da bi ese babru mu de na mekenkai ese mekenka babru mu de no a adentia mabo mitirim na meba mabo mitirim de mo ntia ase bi se mabo mitirim tie ese mekenka di wo musu achi ezo mo yempanimfo ye de ye kire ndina izo Nyankopon oka nipa de nipa ya enye obreso a eye bone mu yesei mu akwa asori ni nyina ni ma de kro na asemenka na me ka mo se nya o da bi akwa no o mu ka se me ye bonsam so a izo Nyankopon na honhom so ka se menhwe we na eba ga na ha na asi eno sisi so mu sa se me ye bayifo na ne nkofu idie ba asem kuredi uzo aye hoti ni zo na Nyankopon ma hu no na da krokwa na mpese ko mu digidie ka bi mi zo mu se ugidia o mu mpre digidie ze ugidia te na mpese ko mu digidie hye nko bi ma mehwe na nke hwe de ebesi
umfiri suru mfiri honhom mfa ma wa untumi. Now John chapter 3 verse number 27. Yohane say onipa ntumi nye biribi agye so di firi soro no. 34 o se di onyankopon asoma no ka onyankopon asem. Onipa ntumi nye biribi. De odifo adwuma ya me se asenka ode soma me ekonfa soma me ka ekirekire nipa ekonfa soma me kasa kire nipa ensem oyi na didi kire na me kasa kire nipa ene nkom hye ayaresa ne ahode ne ni tumidi onfom firi soma abede no watimi untimi da idi no ama me ka nipa kwambone me kan no a akrofon si da bi no ma ba yire me tentan me so me nko a but na ma ho odi ni Kristo nti eya na me twi fo mo so o mo gina no nyina izenya ko pon ho odi na ho we se Ghana for so fufu enche o betu ogu me so na de ebehu de ebewie nyankopon asem onyankopon ti asefo miwura Yesu Kristo papa nasem odifo agyeman o de ba be gina manim trosem bra what disofu ayi 5,000 years ana what me disofu 5,000 years there wuni 5,000 years of there na no kra me so ba onam bebu I tell you nyankopon asem enam de wa me ho agi me chese me ho wo so kra nyankopon asem me se mini padua adane nyankopon asem mini padua yi adane awurade asem mini padua we asase te so ntimi nya hwe kanya me asem hwe wo ye sofo enye difo ni bio enye nkuto ni nyaado ne samena o nya powder ni nku o enye sobolo semo me se zo nyankopon ho wo me so nyankopon asem me nkan de mo se nyankopon asem aye mfram na wo ye fram kura obehunu kama wie ye ni saka sana me nkan bi emfiri me mukura amada timi ni obi hia no kasa kasa ne kwa na mempe me po na wo de emfram wo behunu kama wie ye ni na nka tete won sore de ba wo nta mo fram ansa na e ba tete won sore ne banya no mo fram no mo de ba aye tete won sore am kenya e ba no mo fram no mo de ba aye wana ka kire wo nim de ya fram hon be le ba wo so tumi be na ba so na bo she be na ba so na wakasa no se nyame asema yem frem he wunim de ya frem etu ye sofu masa enye rough me se nyankopon asem de me se no no de soma me John chapter 3 27 o se de nyankopon asoma no sorry o se nipa ntimi na bia yeso de free srama no 34 o se de nyankopon asoma no o ka nyankopon asem ubi sankrofo ba me nchen a maka onyankopon asem 2014 maka nyankopon asem sa nyame asem nsan da bia foforo obi ba me nche bia ya danse maka nyankopon asem sa ebi nsi da enya maka nyankopon asem fi me no masa kofa abawo no Debi. Makenya nkopon asem sa eye boshe enye mianso mintime nye de osoma amene na ye adentia osi do nyankopon asoma no na sem no de manapa owia enema aka do de behunu bia ye de tetare ho entino difo agman izo nyankopon nam ne honhom so okasa menhwa odo pa kodi hu mu da 4,000 years umpo ebebam aje said de onam na hu mobro so na mesre no said de maja David isiri so ma hito fa gina na nkwasasem no aje said de onam na hu mobro so na mesre no en obetie meni no obesia no enye sadia odi opa kofa gadaw ni mamu wata papa wata hwan suburuku hwan untimi nsia no hwan na ekese sen de osoma ame no honam nyina ahye nase
enti no de nneɛma nyinaa gu fam ha bibia hyɛ n'ase untimi asema na me kan sɛ metam ne yaso me wo wana yaso metam ne yaso na kokobon sɛ na izo nyakopɔn ahụ so a ɔda ne ho di kyerɛ me ɔsoma me na me kasa ma me bi timi tie radio no nsɛm na me kan so okura ahomone na ɔmo kɔhyia mu na ɔmo ka kyerɛ ɔmo ho sɛ ma minimum na ayɛ ne ho sɛ ɔde ahomone ne sɔre tia asɔfo ne adiifo nti ɔno no de yɛde ahyɛ ne nsa no nti wɔmmra me so me nkyɛn na ɔmbɛkuntia deɛ meyɛ no wo se hwii ni hɔ wo se hwii ni hɔ ɛwɔ ana maame no wagye pene sɛ wɔ se deɛ nti a ɛma ɔmo ɛma ne saa contract na ɔgye yɛn sɛ wɔde bia didi asɔfo binom enti ɔmo atena se ahunu sɛ deɛ meka no ebi a na meboa na mekeka ne nkeka kwa ɛhɔ ana maame no gye pene no ɔbaeɛ ɔbaa baako mmienu mmiɛnsa ɛde kwa na izo nyakopɔn nam ho so na ɔmaa me kyee no mehu no ɛnam sɛ maame wei ne Ghanafoɔ monyɛ mekɔka sɛ wote sɛ ya obi a wɔwɔ hɔ biara nhunu bi yɛde kɔ ahemfi a ɔhene ni ani yɛde kɔ kɔɔtɔ yɛbɛka sɛ kɔɔtɔ so yɛni honhom asɛm wɔ hɔ ɛfisɛ judge susu ani ani na sɛ ne nyinaa kɔakɔɛ sɛ ebi ade odiyifoɔ adwuma ɛka no ɔboa nti maame wei sɛ honhom no ɔde aba no mekyerɛ sɛ honhom nyinaa wura na asoma me nam ne ba koro Kristo bɔ hyɛ so na mpɛ baabi gyinaeɛ na maame no na dwonku so wɔ ho mekyerɛ de sɛ asase wei na hɔ kwa ɔsɛ atamo mesi wo deɛ meka mbɛsi sɛ obi a ɔno wɔ hɔ bia bɛka sɛ mboa a mekyerɛ maame ne sɛ asase wei sɛ na hɔ kwa wo se hwii ni hɔ ɛhɔnom na maame no mepɛ baabi gyinae nam sɛ wosom na deɛ ɛba yi ɛyɛ wo dea wobɛsɔ Awurade Nyankopɔn homa hwɛ ɛna no anane ana ne yere koraa de sika ɛkɔ so ahwɛ koraa yɛkum no wobɛsɔ ahwɛ kyɛ sɛ yɛnkeka ɛdi nna ketewa bi afei na maame no wɔkɔ asɛ ɛyɛ fɛn sɛ trɔgo a ɛkɔ a tae no bɛɛli bi anhyɛm na yɛ gɔgorɛ no wadwonkolize wɔde nɛsi fɔma no wo ɔno a ne sɛ di nam sɛ maame wɔ menka wa na ɔbɛba wa na ɔbɛpiri aba wobɛyɛ sɛ kusi a ɛdi gya gu bon wa na ɔbɛpiri aba wo sɛ hwii ni hɔ ma ɔwɔ saa na maame na ba papa mpakyɛw mekura ahohommɔne na yɛsomaa me sɛ memmɛyɛ wo sei nyɛ wo sei nyɛ wo sei na mebaeɛ no ɛbɛhwɛ mu na mahunu sɛ deɛ woyɛ no nyinaa mpa ɛfiri Awurade ampa ntimi na papa sɛ deɛ mehunu amane meyɛ sei ɔna meka kyerɛ sɛ kɔ ɛda foforɔ bɛgyina asɔre n'anim nyinaa ne bɛka kɔ ne bra bɛgyina asɔre n'anim ne bɛka na sɛ nka aba mfiti asɛ na mefiri bɛgyina asɔre n'anim sɛ sei na wobɛyɛ a ka bɛka sɛ sei wobɛgyina hɔ kan atade a yɛde maa no a ɔba sɛ ɔbɛsɔre ɔpɛ sɛ ɔbɛsɔre tia asɔre ne me a ɔde yɛ adwuma nyinaa ɔde atade ɔkɔfa atade nyinaa bae ɔsi asase wei so hwee ni wɔ na deɛ meka sɛ medɔfo bambɔ yɛ ade ɛhia de sɛ odiyifoɔ adwuma ni bambɔ a ka hunu sɛ nka maame no ba asa no kɔbɛtwi faa me so ade nti ɔmu hunu sɛ nkeka nti meyɛ deɛ tene meyɛ atenenedeɛ mesuro Onyankopɔn meyɛ kronkronneɛ ɛno nko a nyɛ enough ɛno nko a ɛnyɛ enough meyɛ saa na saa atamfo pɛ mea wombɛnya me atamfo pɛ mea mo nsa bɛka me saa na wo nso pɛ sɛ wote asɛ sɛ woteɛ Righteous City ahaya meti Righteous City ameti enumere Righteous City ha
yebeto asasi na aha kromo aminim obi a ha menkasa obi a ho ha da me de mi firi ba bi na maba yebeto asasi na katapila bedwi de ye hyase se ye gina structure e wo ha ye two foundation ato ho kakraka ye two foundation ni wie pepepa nipa na hwa me two foundation ni nyina wie o ye wie ya ade chi ne ye koba ya obi a heda akoto akokɔ abekum atwitwa na to na pete edi bia to foundation mu ne ade ade keso ababuru menua ene wagya hokoro wo se hwi ni wo eti se nipa no obeye sa ade we no so difo agyeman nipa mbo a on se menimu no menye ne hwe menkasa obi a ho hada but why when I meche se tidepa entena asase so ma won kan cho se hwini wo obi be ku ato atwene bra wo bra wan ka cho se na hwe David ne ba ene na damfo asori etu agina se mo pene ku no onwu no medi akonwa hwe obi be timi on se David se urade mesere wo so Onyankopon amamu a David afon obi be twa ne nkwana so eno na uni wona na so o pe David twa ne nkwana so wo ye mistake asase so obi be twa ho nkwana so se wan pe bambo chiri kwan a ama wasetena wakwane abadie wadwuma wabrabo a wan pe bambo ma ufi a ti maka kwan ya Nyankopon ti asefo fa so de ne bambo ma wo ye konkron ne wo ya te de usuru awurade afeni abampa abos awurade suru nya wasoro na awoko no wo de montena ho adale beduru moni asofo Nyankopon kum nipa nyina mu da kro dawo agi sate muda ye na ede ti asidi nsuo to awie boy di we mu ne de we de be kono makoma senti madwe ma ne be hunu de awurade tie sa abresu no owu awie nje nipa ne tim betwa akokɔ ona meso metena sanam sa de a we de o megina ho mie wanum o begina ho bie wanum ma nkasa but wa ba no spiritual de a meso mekɔ no spiritual waba na honhom dia mesome kɔ no honhom na honhom be na wo asa so ɔno ɔyɛ kɛse sen do so maame emma wo yɛ sesa akokɔ no nyina aboabo na yɛ hwie gya petro gusu de gya tom ne hye no machine kura ma no ho se bedwa no machine kura ma ɔno e betwa hwie wu me ka kyerɛ wo se enipa kɔ no bɛyɛ saa no ene awie sei echina na awotwe echina eyukuada ene na awotwe me say sister baako oba sorry wo wie ena no wodi adanse o se ade echi se de ene bena ade echi mukodai na nka ye da numre ade echi no anadwini mu no oson dae no no hunu se obi atwa ni ti se ten afiri so ne kura no de chense wuti na matwa kura me no wo se hwi ni ho obi atwa ni ti o ene kura no ate se de Goliath atwa David ti a sorry David atwa Goliath ti a wa fa ye de akura ate se de David atwa Goliath ti se ten ne kura no ose nipa na de kire no se hwe utini matwa afa free na ko upo umpe ubewu afa sisa ne se na ne tiye no ne honam afa no odimirika obeduru omusosori mu anu obeduru asori ha unim se afa sisa no wen oduru asori wantimi antena se kura wantite se wantimi senko wotena o jesse me tena se oh o de ne twene da akwa wontimi ntena se
ɔda fam tim ɛna ne home ne yɛ sei ebreki waso da yɛ anadwo adeɛ akyi ampa adeɛ akyi sisa no wate asi wuo kwan so adenti obi aka kyɛ sɛ metwa uti ne kura me ne firi ne kɔ sɛ wopɔ wo mpɛw nipa wo hia bambo nyɛ saa mso wobɛwu bra wobrɛ nson meyɛ asɔre kɔ meduru sisa no mehwɛ sisa m sɛ ei hayɛrɛ sɛ no kɔ anomde abɛto so yi ɔbaa ne da fam hɔ no wɔso waso daeɛ na yɛtwa ne ti afiri so na nipa ne de kyerɛ ne sɛ hwɛ wo ti nie afei deɛ ɛnoa no ɛyɛ me da ase afei deɛ ɛnoa no adeɛ kyenya ɛni 2 days yo ada na adeɛ kyenya na sister na tie so wuo kwan so sɛ nka me piem Rachel City ha manfo nyame akɔ so antene me nsa ama no sabre nkɔhyɛ mɔkyere because ɛnene na wotwe de nkɛde ne bɛhyɛ mɔkyere na afei yɛadwendwene na yie ho ansa na Kristo nam na hom so fa me nsa so agye na firi akodie mu ɛfiri sɛ deɛ baa no so no ɛtimi no deɛ baa no so no ɛtimi no David hu sɛ Absalom ɛne Ahitofel ɔma sɔre ba no so no wɔn bɛtimi no nti ohia Awurade nti nipa bɛtimi asɔre aba wo so apɛ wɔnim guaseɛ uwuo wasesa bɔ I tell you saa na ahomoni bɛtimi asɔre aba wo so apɛ uwuo wɔnim guaseɛ wasesa bɔ njasasi a medɔfo yɛte so yi akyɛmu dɛ ɛba onyankopɔn bɛbu atɛn ɔnam nipa wo noyɛ no wakɔ wo bɔne ne wo nsɛmɔne so ɔnam te ne wo kronkroyɛ so wo bɔne ne wo nsɛmɔne ne wakyiwa de wobɛbua wo fɔ wo kronkroyɛ ne wo te ne wobɛbua wo bɛm ne nyinaa da nkyɛ yɛ berɛ ne nya nuri a wonya nwuiɛ no mɛsɛ wowɔ atamfo ɔsɔre tia wo nipa ne ahommɔne wogyidi a wonyi nie wodeɛ tena hɔ na de ɛbɛwie wo no hɔ na bo sɛ ɔtɔn adeɛ koraa yɛ ntɔ na saa berɛ na abɛwa sɛ afei na abɛgye adi sɛ biribi wɔ no biribi tumi sɛe biribi no saa berɛ na baabi a nnipa bɔnefoɔ no sɛ ahomɔne asɛ waduru no ɛmfiri doɔ ne nadodoɔ ade ɛbɛdɛ kɔ a na wagye wo ho mpo a na wo ne obi kɔ nkran mowɔ ka gye tia woatena sɛ ama nnipa no akɔduru nsawa mu mowokɔ mmirika afei na wo pere a wakɔduru nsawa mu na afei na wo so wobɛkɔ na ɛpatwɛ da bɛ na wobɛto no nipa no watena sɛ ma nipa no akɔduru sɛ ɔmo kɔ nkran ɛna afei na wɔka gye tia na mo kɔ nkran a nti wɔdeɛ ɔno no wɔbɛnya saa kwan so na yɛ hwee ni wɔ no wɔnya w'ani bɛba ho so wɔkyi no na wɔyɛ ne sɛ grabu nti w'ani bɛba ho so a bɛgye di sɛ asase na wɔkɔ no saa berɛ wo so wohwɛ apɛ nneɛma yi a afei wobɛhunu mfi dodoɔ ne berɛ a wobɛbrɛ ahwɛ kora mu kora no afa mawu akomayareɛ bi ha pɛ pressure bi abɔ wato atwene odiifo adwa Benjamin ni ha Righteous TV asase yɛ Righteous City ɛnumere mede wosi ɛnumere na meba dɔnhwere baako na technical problem ɛnya yɛ nti ɛna kakra bɛka ho ade meka ne sɛ asase a wote so no mu wɔni na hɔ ɛmfa nneɛma biara kwasaa ɛnneɛma ɛwɔ asase so dɔɔso deɛ ko tia nipa mɛ sɛ onyankopɔn korɔ wobɛtumi ayɛ wo tamfo na wonim nipa nyankopɔn yɛ wɔ n'atamfo hwan na ɛbɛhunu hwan na wɔde hunu fo hwan na Awurade ano kasa kyerɛ no wonim nipa dodoɔ nyankopɔn matamfo ne nyankopɔn kaa nam koraa na nkaa de wo sɛ agu ti na wobɔ bena sɛ woyɛ Awurade tamfo nyame yɛ adom a ɔkyena yɛbɛhyia nyame yɛ adom a kɔsiada yɛbɛhyia ɛwɔ Righteous City ha kɔsoa no hwɛ Righteous TV ka kyerɛ onua sɛ Israel nyankopɔn ti asefoɔ no ɔdom firi buruhufo no Kristo Yesu magya ne papa no ɔsom odiifo agyema Benjamin ɛwɔ Ghana mama na man yi nkyɛn honam ne mogya bi atimi nsia no
do ye Awurade dia obehunu bo hye ne beche do nye Awurade dia no bo Awurade din kwa one bo hye ne bedi asie ne nso obedi nkugu adentia izo Nyankopɔn homo me so menka torosem ti bonu amane na wono nso onkoso na onhwehwe Righteous TV akira kwan high Righteous City odifo adwa Benjamin ni mechia obi obibia wo ma mo hwe wo YouTube amo amanone o man foforo so ne ma mo Ghana mo hwe Righteous TV Onyankopɔn so dwen kan obi a Righteous City o Kumasi ha edwoso echen kurum Kumasi edwoso echen kurum edwoso ni echen kurum ebom ese ensu na eda ntemu nyesa nke ikuru a abom baako beti ensu na eda ntemu ebia obi afa ka beduru kageti a oso ba edwoso echen kurum adawafo ni nyina on be kirew oduduru kageti na aka se pedwoso echen kurum ofiri nkran kwa so na eba de ha ho kra opasi dwoso opasi anita hotel ne fa kwai na eda won se ni fa so no fa so saa de bra fa namba na wasie no o ba na se kwa no e mistake uketu bia frɛ namba no on be kire kwa ni no otime bi pimo Righteous City ha namba na wasie no fa ni mi no mu bia ofa na ofra mpanimfo no bekasa on be kire kwan no no otime bi pimo Righteous City ha tinyame yadomo a ibishia MCR Nyankopɔn asomdwe nka obi a onkamo odifo agimani Righteous City ni Righteous TV ni asomdwe nka amen.